ene day mejina eja Mark Weber anemu Thomas ena Edmond anemu na mama akwa ba aba Adom TV jume die we eye Nkuranhyensem re na me ameti dwom amede ho chia me so ni mi dara na wo de na aboya nka mepe wo se fro say o ga cho me ni ajele hello na ajele ni ma job onyame nhira o se wo de empo ukasa mfoni na ato Adom TV medi ka me ka kire me bi atwa mo se onipa wonye kwa obia ya mama obia ya bo kokroko na o kese na uyo obia abrabo eye ni munyam hye senti ne se de obo won ka so obo se ne se so won se o se me a obefa me suban kakra na wafa me honam me we de kakra na wafa se da manim tie ne so wo se me akwa bi hume na mfoni o se anana we de o se wo me se asa me nana no ne ho ofa se me a me nana ese me so me se me ja obo me eye onyankopon no a obo me no oye kokroko oye kese na mo ntuo ye ne munyam hye enti wo bia onyame na ebo wo se ogitum se onyame na ebo wo de ese abrabo ye ne munyam hye ese abrabo ye kese na empo abrabo ye kokroko ne ye kana sa ye kana kwa a great life is a life where you do not steal from others or from yourself. Ye ka abrabo a eye ne munyam hye abrabo e so ani anya abrabo e de bokro no ye ka krono bo a enye se wo obi dem akobo krono kakawo obi wo betuma awia wo neje obi betuma awia wo nkoso obi betuma awia ahoto ni nyina e krono ne bi ena wan kasa nso suban awia wo neje kasa wo kangu wadwen mu no awia wo nkoso se wo bo ho krono anesa enti abrabo a edi mu a ye kese ye kokroko abrabo no o mmo krono unwia wo ho enko wi obi wo tina meka na ase abrabo a edi mu ehye ne munyam no eya abrabo a emokro no wo nwia wo awaneje na obuafu na ohanhan na wera ho esa wo nwia waneje ye de adwuma bi hya won sa wo ye ne kwan so ne se wa anya ni ha wa nwia adwumaden ankopesika saa so na wo mmokro no kwan bi so ade anya wo de wo mfa se wo fa saa na wo ya koa ade mabrabo wudi ne kure na wodwen adwen a ekenya wo ema de safata. You see, a great life is found in people who speak the truth, who think uplifting thoughts, and they are mindful of their thinking patterns, and they eschew self-doubt, fear, anger, sadness, and pessimism. Obi a oye ne munyam hyeni a oyekese no eya na sebe ne kasa enya abaguro ne kasa sebe enka nipa we de enya yie enko yie we yesa wonya obi a ohye ne munyam ebiom wonka kasa eda awere wo be ka wo ne obi ebiom a great life is a life where you don't waste your potential, where you don't waste time, and where you don't waste your attention. Abrabo aye ne munyam hya eye kese emu odin ede no e abrabo a won sai mre enye nyo mensem fata e abrabo a obedo sukwa ka omu ahunu ne ntia Yakobon bo wo na wo dia dead adadwuma na eso banfa so ma obi a wo potential to be great na akase obefa kwa abefa so aye ne enkachi kura transna bi sa wo se e die adwumadi na metimi adi e beta sonko e wo nipa ni mu e de na me kondo a metimi ayo a memre na me ya ebema mabrabo asafata ebiom obi a abrabo ye no nyam hye no wonsa wo mre sabe insekuo mu wonko bo chenku enko pam enko fa pam enfa bone yo ho ebiom wode wo mre ye de safata eba no wawade mu eba no apomodne mu wadwuma mu no nyam som wode ye de safata wo hye wo mre ne mre so anapa wi na nyumre na wo ye nia ede mfaso bebe na mfaso ama waye bi ade chimu betuma ye biom wonmu onyam abrabo ne mu onyam beba ne nyina so eyese wo mmokro no wo nwia wankasa ho na won sai wo mre wakwa mi so beka emra yese no a abrante wasode wakotem fichire ga bi otwam na wo pa asa wo pe no wo de 3-4 hours na oteta ga no wo sai wo mre
woso so wasɔre anapa wohwɛ Adom TV a na wakɔ TV station foforɔ wonkɔhwɛ adepa biara woda mpa mu na wascroll TV saa wode wo mmerɛ ɛhwɛ TV ɛne na wode esua sɛ wode wo mmerɛ yɛ adepa a ɛsɛ wo mmerɛ esua enya suahunu ɛsɛ wo mmerɛ ekenya wabrabɔ na ɛma obi a ne boko kata frɛ no ho bɛtɔ no na watimi ɛsene waka sɛ wo deɛ manyawo a kama brɛ ne kyerɛ sɛ wabrabɔ ɛyɛ ne monyam hyɛ mɛsra ka sɛ adekyi bia no yɛ na wabisa ho sɛ deɛ amekɔ yɛ yi deɛ amekɔ kan ɛyɛ ne monyam hyɛ ɛma yɛ kɛse wɔ nipa ne so ɛma brabɔ ayɛ kokroko sɛ Onyankopɔn na ɔbɔ me ana mɛbɔ mpaeɛ sɛ Onyankopɔn bɛma ɔnyansa ne adwene a bɛtumi atu mu amanamontuo na wabrabɔ ayɛ ne monyam hyɛ na wabrabɔ yɛ kɛse ne kokroko moma memfa nnaseɛ nkɔma Adom TV adwumakofoɔ nyinaa sɛ mɛkama ne sɛ Weba Mark agya Weba Kampadu Priscilla na maba camera Edmond na mpo Mada Thomas na Mada Osmosis ɛna Daniel ɛna MCR foɔ lighting ɛna foɔ managers nyame do bi ase wo a wonya amrɛ hwɛ me de anyi TV ne mfiri a Badwam dwumadie na ɛba so wono nyame ɛntena